Nnwom 101. Mɛto adɔeɛ ne atemmuo ho dwom. Wo Awurade na mɛto dwom mama woɔ. Mede nimdeɛ bɛfa pɛyɛ kwan so. Da bɛn na wobɛba me nkyɛn? Mede m'akoma pɛyɛ bɛnante me fie. Meremma ahuhusɛm biara nsi m'ani so. Mikyiri ahohwisɛm die, ɛremfam me ho. Akoma kontonkyi mpare me. Bɔne rensɔ m'ani. Deɛ ohunta twiri ne yɔnko no, ɔno na metwa no. Ahantan ani ne akoma a ɛhoran, merempene no. M'ani wɔ asase so nokwafoɔ so sɛ wɔmmɛtena me ho. Deɛ ɔnam pɛyɛ kwan soɔ no, ɔno na ɔmmɛsom me. Deɛ otwa nkontompo rentena me dan mu. Deɛ ɔkeka atorɔsɛm rennyina m'anim. Daa anɔpa metwitwa asase so abɔnefoɔ nyinaa, na matu amumuyɛfoɔ nyinaa mafiri Awurade kuro mu.